Spiritual adoption in God. Spiritual adoption in God. Is a brofunu power. Brofunu spiritual adoption in God. She mono and say hum fam abaye ewo onyankopon emu. Hum fam abaye ewo onyankopon emu. God should bless obagosia. Spiritual adoption in God. We know say Rosia trabe pa na meet me a pinia kabe me de pa. Hum fam abaye ewo onyankopon. On say ye wo kasa bi a ye nyina ye nimu a obi aka bie. Adoption. Adoption me ko adopte ade. Most of times ya na ye kan ko enipa fam. Ye kan ko enipa fam. Me ko adopte akwada. I'm going to adopt a child. Hallelujah. Na said hunam famu sa kasa no ekanipa ekasa ye ka ho sa na Kristo mu anase Nyankopon famu so etie nti honhom fam abaye ne tie watwa nyina ne se e kire se Onyankopon agi obi atum se ne bano no. Ye enkomo no na mini wudi ni ye papa. Spiritual adoption in God. Hum fam abaye ewo Nyankopon mu. Ene se Onyankopon agi obi atum se ne bano no na watwe no ene na betina. Amen. So we tron semu a free Genesis ebepin Revelation no. Tron sem no edi adanse pefe se enka Yesu Kristo nkuto anase Yesu Kristo nkuto ana oye Onyankopon tiasefo doba. Tron sem kan ho asem se oso nani. Se de ye nyina ye nim no. Yesu Kristo Onyankopon tiasefo ba. Oye ne doba oso nani prekopa. Ye nyina di adanse se Onyankopon ena wu Yesu. Nti quotations bebre ewo ho a se ka se ye kutu a kire se Onyankopon doba ne Yesu a enkenenke ye mpon ne. Na enu achi no onipa biada obeba Yesu Kristo mu bia no obeji Yesu Kristo adi bia ono nso Onyankopon asemu no o kire yen se saa nkrofo no omu beye Onyankopon tiasefo enso bane bi. Na adofunu ma yahia mu spiritual adoption in God anase honhom fam abaye ewo Onyankopon mu no ye wonu nsususuo bi ewo honam fam mu se na mede ka eka no se enipa fam no se obi wo hono a na ebia oniba especially ya na etafa sa akwa na so obi a woniba na ohwe na setinem na okọ children's home baby a
emofra enkumawo children's home no wona ewo ho no obu ho no mo a na wofuo ewu agya no obu ho no mo a ebia baako ebia maame ewu anaka papa na papa na ewu anaka maame no parent na say garden no ontimi nhwa akwada no na odena kodom ekuo bi etesa na chese adesuo bi etime firi so ana say emua bi ehwe bi etimi akoso ewo ho na no ho aha sanso ne bu ono so a o maame ewo no okoto no twene ba bi basa na odomfo bi akofa abofra no odena koma ekuo bi a etesa enti se obetina se din no ohunu se esese otimi nya abofra bi ewo ne nchai ewo na bra bomu a nika se bi kura woni ba ana se owoba ebi a wopebema ana se wopoba ana se ohwe sika wowo ana se dibi owo a otimi ko adopte obidie ewo sa akwa no so no obeka no ho na ode adoye a ono no woni bi aya abofra no amen eti womo a omowo eye children's home afo ni nyina no wo hwe honam famu a no kwasem omobo me say asemu a mene wo kan mato den se honhom fam abaye ewo nyankopon fam anaso nyankopon mo spiritual adoption in God nti me de wa hyase afiri honamu na enkomo na ekoso no obehunu de tronsam no ekafa me na omieru nti honam fam no ye wo mofra bi ye onipa bi ya wo muni hwefo ye wo mobo uhwebi abakosem na uhwebi atena ye eno masetena ya woreho hwesi awa akwara akoto na twene ball aso bo okura amprako dika be wewe ne nsa ho die ma no so de ko children's home no ne nsa kura dika di dem eniema bebre ene tochema omunya aduane panni omunya entade panhye omuni asetrema ni gie bia ebise ba oba ni wiase no wamfa na nimpu ahune maame wamfa na nimpu ahune papa onipa bi wo ho a children's home na wo no woni busuani o ne dia ne so nam wiase enti eba ne sa ni pakoro no wonim ayi bia no aso ne nam wiase saa enti se abofra ni so na se ni tiri ye nese sikani bi ebowura suku mu ho nese wani abane kasa ne tase ye adwuma o mo sensa nkrata nipa famu na ya makwai na don setintim krata so ni ahye wo se abofra na wodi ni kofie no you already say obetima ahwa kwada no you already say obetima provide am abofra no don so age pende na wage atu enti abofra a owo children's home a ni dabre munye na didie munye na ho famam oni abraboma ni gie bia na fei na odefuoi de ne nsam wo bia oye no munyamfuoi wotuka Land Cruiser na ode aba sukum ho na waye bibia awie na afa abofra yi edina bafie nti obafie a edin da akwada no so no osesa no no amane din foforo ode abofra no efiri bia wo no eba efimunum eba fifufurom eba mena duane papa di ema ne ntade hye edress ni siesie abofra no etese wo no ankasa ne yemu ba kwachem no awo no
sans or ya bofrenti. Orumanyamfo yi ebebo modern di abofra no akosuku. Asedie bia baatan eye edema babia no. Obebo modern se obeye edema abofra no said ye be ya abofra no behunu se wono na awo no. Ndi Onyankopon nyansem no afi kakra na abofra no abenya nyinaso pa ewa asetenam afi ohunu se me maame ni asomasi me papa ni asomasi yobu okura no a onkotwudwa nsuom ono ankasa na busuam ne yonku bi ba ni sister bi ba ni nua bi ba wotimi kwa adopt no na ode na beka ne ma ho na wodi treatment ya wode ma ne ma no wodi bi ama abofra enka woye mobrofo a enka oni boafo bia no na abofra no so abesebi ewo na setinam ti ba ne saa abrabo bia ne mabu bia no anamo bia ne ma etu bia no nia wakofa na beka ho a woye adopted child no wono nso etimi di wuram emo no nso asetina eye nkunimdie edema Wienu nyina ye hunamfamu anamontua obi etu ede so obi a woye mobrofo woye janka woye awisia woni hwefo na oni somfo ewa brabom nti se wutiri ye a awrade anase onipa no monyamfo bi etimbe so mu eboa wo saa kwa no so na oka chonsem no a saa na me no mi no nso Kristo fam no yete enti ebre bi Israelfo omoton Onyankopon apam ana omukọ wiase bonsam to hye wonso ese won mabrabo nyina so nyina ebeduru bebi no Israelfo kura no omuni somfo eni abrabo mu boafo ne jefo nti o masetre nyina yesu awreho adwendwen abamubuo efrise osuru Nyankopon a enka esese nkomhwe na kira kwa no omoto ne twene nti no omuni jefo Ezekiel chapter 16 verse number 6 eka asem keto abi ma yanhwe ho asem salvation awadwumadie ana me pa cho mini wudie ene masem matudin se honhom fam abaye ewo Onyankopon spiritual adoption in God. Ezekiel chapter 16 verse number 6 eho eba me kan sem kitu we na magina so na me odi nkomo. Ezekiel chapter 16 verse number 6 o kan wan no hono ba wo de ma men kan ne wa mi chirechire mu bebre was na Awurade asem ba me nchen se onipa ba ma Jerusalem enhunu na chiwade eno na ka se Awurade Nyankopon ka kire Jerusalem nie wase ene wawo asase ene Kenaanfo asase so waja ya Amorini na wona eye Hitini na wawo mu de eda wo no wantwa wo funuma eda wo no wantwa wo funuma na wamfa nsuo so anwaro ama wo hu amfi enkyene nso wamfa ansrawo na wamfa ntoma ankyekyerew obiara eyam so anhyehye no ammawo na anye yeremu biara amfa ehunu wo mobo na woto wo twene esere ani eto wo kra ho pe eda wo no verse 6 ena me besane wo ho na me hunu wo no se wabo wadapa na wo mogya mu na me ka kyerew ewo mogya no se nyankwa na me ka kyerew na wo mogya no se nyankwa biu na me yo wo dodo mpani ehunufo no wira asem fefeye na wo dore ye kese na wa ho ofe broso na wo mpoku aboboy na wo nwifui na nso na wonam adagyam ene kwatekwa wo kan to aso a Onyankopon enam odifo Ezekiel so kire Israel ase
ene senia na omote ene baabi a woyi wo mu firiye ene mobrohu a wonya ebra nanka na omonsem fata anase omopo ewurade anase obonefo no eto hye won so nti wo kire kwan ofa so gye wonom ene kwan a ofa oma wo mu hunu baabi o mu firi ene wonom asetrem sede etise leya when you adopt a little child now hwe kwan a ofa so egye no efiri abusuansem ene ne betena ye efiri aban ho children's home now sensan ni tri krata na abofra no wahwe no abeduru baabi na afi obrofo so na asem bi hyew so ne bro so no se urade amama wutimi kire na ase nyina amen wutimi kire na ase e kana brabo mahintasem baabi a wofiri ni baabi a obeduru ne ne waboa na ababeduru se be ye ne ni beba ne ho so na wahunu de sese waye hallelujah sana Israelfo onyankopon na Hezekiah so kire wo mo sene na wo moti bere bi atwam ene wo gye a wo de abegye wo mo ene anamon foforo mu pesi wo mutu amen sa ensem wei enya nsunsanso ewo yen awiebrem adofo ma yete asase so anase ekristofo anase wiase ne panyina mene mo hia ewo life so bese mase matude se honhom fam abaye ewo nyankopon mu spiritual adoption in God. Sa kasa wei a Ezekiel kan ha no enya nsunsanso ewo yen yabrabo so. Enya nsunsanso ewo yen yabrabo so. Asechire ne se onyankopon ti asefo nam Yesu Kristo so ena hu me no omie no bobo. Ye hwe wo nipa ya setena mu yakoni abadie abusuan ye firi mu sede ya abrabo ne tie all life so ye Kristo ni transidin ne bu nkompo na kaka wadwe no wakomam wo de all life no so na hwe wachi sede na abrabo ne tie hwe brabia ya wo hwe ntete a wo fa mu ene anamu a wadi katutu brebi atwam Nation pempenso a Christ Jesus for the abedu. Amen. Enti se obi ewo ewiase fem na abrabo ni twa ne ma na wo nhuna abrabo na ni so a na nioma nyina ye wiase ne obonefo no nioma basa owura Yesu Kristo asemu no ode atoto etese abofra bia ne na ato na sawora na ye jano ato ewiem na wonya aduane pani wonya atade mfa nkata no ho na komode no na asem to no oni de okusu a kire no no sana na me no mienu yete sana na me no mienu yete anase wo bia onya ma Yesu Kristo mu no sa pepepe ena wotie nenso ebra oni papi ade na brabo ene ne kra ne nipadua nyina ebeba afore ama Yesu Kristo pe na waba benya hunhumu akyede ana montuo bia owura Yesu Kristo no ankasa mogya ne nti wabie sa kwan no ede ato ede ama hallelujah se odipa ntimi magi Yesu Kristo ni ya anase oma Yesu Kristo mu a wote se obia na wofo ato na to atwene wote se obia na wofo ewo agya no wote se obia ya wono na yenhu na wofo na yede na koma enyanka ene nwisia ekuofo se ni pasmesi obenten obai akwadai woni hwefo yakoto so odan kwanche nwansene tuagu ne so yade na brem monhwe no obi a wo ma Kristo mo bia sa ena wote na se yenya do koto eye baabi ete sa eho kura no wonya homegye
aduane sɛ nkwa na wodi because enipa ɛwɔ hɔ no children's world no mo dɔɔso ɛna wotira nye yekura nnuane ne de yɛ papa no kura no sɛ wanya commander wɔyɛ correct a ɔno no anu abi na odi kofi akɔba kɔhoma sika ba ɔmfa ntɔ adeɛ bi ɛso bɔ mfa ma wo amen ɔmfa ntɔ adeɛ bi ɛso bɔ mfa ma wo ɛbɛyɛ yi saa kakra saa na mo de bɛsoso ano saa bɛsoso ano saa nanso sɛ wotiri ye na sɛ sikani bi ɛba deɛ ne nsɛm wo bi ɛba na wotimi bɛ adoptew efiri bia hɔ a baabi a ho kyere wo no a baabi a woni baabi da no a ɛkɔm de wo no a ɔma watena yɛ foforo na wode wo kɔ ne fie kɔ ɛma wo kɔdwodwo ho wɔhwɛw enke wo ma wo se sikani wapake polythene bi na akɔtɔ mo sachet bi na wode watotɔ ayi pampers ne tiwuro bi ene nyema na polythene mu na wode aba na ɛbɛyɛ nyanka dɔyɛ na wode aba senkwa na wo frɛ bɛso because nyo ne nete amen enyo ne nete enti benefit bebere ho ma anya de so nsa beka nanso se wotiri ye na se wotimi ne sa sikani anase no nyamfo yi ekokotena dining table ye cha aduane a woka ho wo chansinsi mu bi omo hwe tv a wo ti akonwam bi wo hwe bi so omo pie akɔgye o mani a ka no wotimu bi ade bia ye beneficial ewo fie ho bia no wo you are part of it because when no anything tana Yesu Kristo menete enti Yesu Kristo enuma asɛm kyerɛ yɛn sɛ ɛne na ɛsasa yɛ bɔmɔden na yetimi ba Yesu Kristo nkyɛi na honhom fam abaye we bi no ni moja ne nti wonfa adopte ye na yenti menya fa hodie emfama ya brabo amen Yenshe John chapter 1 verse number 12 John chapter 1 verse number 12 spiritual adoption in God. Spiritual adoption in God. John chapter 1 verse number 12. What say? Na dodo a wɔgye no no. Wɔn a wɔgye ne din di no. Ɔma wɔn mu tumi sɛ onye Onyankopɔn ma. Ya emfiri moja anase de ohonam pem. Anase oberema pem na emom efiri Onyankopɔn mu ɛna ɔwo wɔnom ɔnse honam famu de honam famu no sɛ obi kɔ abdɔte obi ɛne na betena aboro so abako pɛ obi na ɔbɛ abdɔte nkora mienu da me huru bi da sɛ bi wɔ hɔ saa de a nkora mienu miensa I don't think so wa adopte abako pɛ so pentafo anu akɔgye ntafo no omote no ohwe won nanso yewura nyankrompon Yesu Kristo anaso Onyankopɔn tiasefo obo ni wiase no wono na adoption na woye no enye baako enye nipa mienu o enye nipa miensa o nanso wose dodo a wɔkye no no dodo a wɔkye no no wana wɔkye ni dindi ye no wɔma wɔn mu tumi sɛ ɔmra mɛyɛ Onyankopɔn tiasefo ne ma na kyerɛ sɛ ɛyɛ uncountable enti semino mienu atiasefo asase so ye wo wiase ewiase we yesu ewiase we motena no se nye Yesu Kristo na bebe ne mu ma me brother
Now, what did it to me? I do through Christ ya. What to say about fra? Now, what for to sauram? Now, or that baby basa. And also, what children shoe. No, when ya dear nakuma air she. Ya say Mother's Day or no, when be. Now, what that children shoe, one your mommy. Who are children shoe, one your mom, one your papa. Wo ho no mu asuku even class akora no se ye de ne ko suku a anso wo ho no ma ye free bibi visiting day. Yes, children's home for no ya no mu ko school na school mo okra na se ya de kire o ma de visiting day one e be srawo visiting day one e be srawo iti wo mo a wo ho no no na wo mu di agoro saa wo no mu di agoro saa na wunyina ho akra na de kotu adwuma nti bia bia tete saa ene abrabo bia tete saa na eya homete dise urade amoa obetena wo saa na wanyini wo benyini no na wabrabo na bibi basa nanso twonsema me ate ase se owura Yesu Kristo mu no se obi bagye Yesu Kristo dia through Christ onyankopon se wo oba ebeye ne ba. See din ka ken kan John Luke chapter 3 verse number 22 a ebra Yesu Kristo John bo na so wie no wonkonkunu esane te se abuburo honam tibia mu ba na nchen ana John ten ne se we ni me doba wo so mani intimuntie no sa ene kro no ano so wo kan Luke chapter 9 verse number 35 a Yesu Kristo ni Peter no ko bepo so ekobo mpaye no mununkum hyenhyen eba ya wo hu Mose ni Elia no Peter nom esuafo no Peter nom ete sa ene kro no ase we ni me doba osomani ti medika aka se ye ka quotations bebre anase ye ka se ye ka ye o biblical quote kire she onyankopon doba ne Yesu Kristo ana nanum asaba no kire John 1:12 se onyankopon so se obi beti Yesu Kristo dia optiewo obi beti Yesu Kristo dia onyankopon ede ne ka Yesu Kristo ho se ne ba. Amen. When someone believes in God, in Christ Jesus, automatically, spiritually, you become a child of God. The Bible didn't say you become a child of Christ, because Christ himself is the only begotten Son. Amen. Enti se yeji Yesu Kristo dia te se de yaji onyankopon adie. If se na no Yesu Kristo kasasa wase ensem a meka na nyame dia eye de osoma me meja dia. Enti so obiti ma asem so te se de wadi onyankopon asem so. Na me ne meja beba ne nchen na ye bedon ye ne na betena. Enti ha no Yesu Kristo asem o kire me no mie no se obi beji Yesu Kristo di pa wabeka onyankopon ti asefo ma ho. Enti yene ya wo life no so bia yeji Yesu Kristo di bia automatically yeji nyankopon di. Enti owura Yesu say yen ye ne ma Yesu Kristo no masem wa ha no wase ya beye onyankopon tiasefo ma. Spiritually we are adopted, we have been adopted. Wase ya emfri de honam pem nemom firi onyankopon pem honhom fam. Spiritual adoption in God. Me dofo a me no wa share our life so. Do you believe in Christ Jesus? Me dofo a me no wa share our life so. Have you accepted Christ Jesus as your personal savior? Je waji Yesu Kristo di no waji onyankopon so di. Je waji Yesu Kristo di no otena urade asem mu no urade se honhom fam wa adopt wo. What do I ba? What do I ba? What do I ba? What do I ba? Honhom fam abaye ewo nyankopon mu. Honhom fam abaye ewo nyankopon mu. Honhom fam abaye ewo nyankopon mu. Hallelujah. Say
yenyaje Yesu Kristo di wiese kinkiri nese ye hyase se ye de Awurade asem nante a ode ne honhom kronkron ebetena yemu ode tan yemu a emma yenya hoden ama ye de ahoden kase onyankopɔn hata soro yi wone ne yenyankopɔn ene yagya oboye Romans chapter 8 verse number 15. Onuadofo se na nadwi se mepache obebre odo ho ba be bata Yesu Kristo ho na wagye nasem ya di ensem wodo aye pa mu ka ewo media yi so se gi Yesu Kristo di no ma nkwagye medofo onyankopɔn tiasefo nam Yesu Kristo so be mu abeye bawo. Romans chapter 8 verse number 15. Me kan twi no ma kan brofo no wo se na manye akwaye honhom a mudi besuro bio wo se manya akwaye honhom a mudi besuro bio na emom manya abaye honhom a enumu ena yetiemu ese aba eja na honhom no ene ye honhom edi adanse ese ye onyankopɔn Romans chapter 8 verse number 15. See, me kan brofo no or say, so you have not received a spirit that makes you fearful slaves. Instead, you received God's spirit when he adopted you as his own children. Now we call him Abba, Father, for his spirit joins with our spirit to affirm that we are God's children. Hallelujah. Ora Yesu Kristo no ma asemo na ma osomafo Paul so de tuye no mani. Onuadofo. Eyese wo be ma ho kwan no abegye Yesu Kristo adi o. Sene abofra bi ewo ho na mepaache obebre se onya osikani bi na obefa ne free awisia fie enyanka fie mobrofo fie na se ne pa kro no kodru sikani ne fie a hwe ne gya fofra wonya sikani no man dan foforo tenem children so mo ye de mattress bi na atoto won kora be se edan ba konkora be se bi a be se nson no omugu kora be se nson unya tar papa nhye unya aduane ya wakono die ni one nam ho saa compound won kwa na wo di agoro compound ho nko a ena wo di agoro saa nanso so se sikani anase obi a ne nsam wo bi ebe pick wo no do kwotena aduane a wodie ebi na wodie wodidi kama wonya ntade hye empaboa kama hye we enjoy life fresh cream boho na wo hwe matches wo treat you send doba every say aban no ahye se won hwe wo send yamuba won hwe enye kuwe people ni bio enye wo mom kofo obi ba betra ne cha no se bulu safo ni nyina so man sakro ma de mbekojim se obi ba janka wisia mobrofo na wakofa ne de na betena wo nkyai ebi kura ayi nipa na wuye no kura ne japade wo ho ne wo se fa japade no so fa hwa akwara no na wu bu akwara ne kwase a etete no na wu buli no a wo ho nto da but we die me ka ko wo mu a omu nsem bo bi omu adoti nipa hwe wonom na wo de abrofo kura na abrochire kura so bi ko adopte aboa na wo tete no look up carena wo dem aboa so abrochimem obi ko adopte abofra look up carena wo dem abofra no Ghana ha so obi wo bi na so wo nyaba na wo ko adopte abofra bi anase ninsem wo bi na so wo ba kura na se bia wo pentafo opa na wo timi ko adopte abofra no be kan ho ade look at how I will see a treaty abofra no e wo dokwan so
enipa fam kura wo na asafo nyankopon wo bo wiase onyankopon te asefo obo asase na wo ye wiase ade nyina sotumfo wo se wo bi gye ne doba Yesu Kristo ni di ate se de wono na gye ne di ana wagye onyankopon adi na se de Yesu Kristo ye ne ba no wonso odo be ka ne ba ho bi so wo bi gye Yesu Kristo de fa nyankopon asem fa Kristo asem a automatically spiritually wa ba be ye onyankopon te asefo ba ene na be ye adoption, spiritual adoption. Enti Paul enam Roman from woman so can was say, so you have not received spirit that makes you fearful. Enti abofra ya fa na free bia enye na yede na kokuru kesiem na kire ne say o ma me ne me o papa ne me obu okra no a you can say na near fear. Yes, I will phone it to me say I have a new home. This place is your new place, new home. Feel free, make yourself comfortable. The ohia be a catch them. Hallelujah. The ohia be a catch them. And to say abofra no kra say na near fi kakra ne say ehun woni mu a the moment ya obenya sa nkranhyansam ene ntete foforo ne ade no de compare baby no wo no sampa baby a waba sesia ne different a akora ne hu bi afiri ne mu onam famu mfato na me ye kire no akora ne hu bi afiri ne mu. Yes, ana wo hu no obi a wode ne stepfather ye ne bibia ne stepfather wode ne bibia ehu ne mu wa approach no say father mama daddy and otete ne hu no so because when him say ne papa no so hunu se ne ba no sanity na de ya de ka kire kura ye se wo ma mu swanketenkete a wo no akofa no a wonim ni nchi na abamu nko na wo ne aban wo negotiation say abofra no ko abdote no ana na se nipa bia wo nchenchen ebe hu se bia o asemasi kura na abdote no ana se abofra ne wo na ma mi wu ye na abusuane de na chew se hwe no tetefo no ne be hunu se abofra we enye ne maame ankasa ni but wo abofra na ankasa na hunu se we de me maame ye de me maame no just will be na tin wo kire se enye o maame o sanity. It will write Yesu Christo asem no kire yen se afi you have not received a spirit that makes you fearful. Afi hu bie ni wo se obesuru bio. Instead, you receive God's spirit when he adopted you as his own children. Now we call him Abba Father. Amen. Enti esan say yabeye onyankopon tiasefo ma through Christ Jesus ya accept no say your personal savior nti ema ye dia kokoduro eka se yeja eni onyankrompo yensuro bio enye huma ye bio se abeka se ye papa de onyankopo edo on se na no Yesu Kristo ni asuafo no hia ya o kampa basem na sembe na mepache o kan Luke Matthew chapter 6 hoban 6 na hoban asembe na o kan Ewrade mpabo no sese wose momom mpa ye se yen eja owo he o kan sa aseso Debi Okahin Osoro. Amen. Was a young eja who was soro. Why did Jesus say that? Because in spiritually the disciples were adopted. They were adopted. Hallelujah. Was a ye eja o was soro udi one day my yenda deduane. Hallelujah. Enti wodofo a me ne wo hia wo life yi so e bia na wonya magi Yesu Kristo ni medofo
So umeji Yesu ni ya, we are a mistake. You haven't received the spiritual adoption, the divine spiritual adoption. The chance is still there, waiting for you. Ye wurano when ye wiase ade nyina nyankrompon a bibia won enche bibia won enche. Our Lord have everything. Ye nyankopon owo bibia. He owns everything. Come to him and give your life to him, and he will change you. Through Christ, he will change you. Obema wasundie ama wahoto amwani daso foforo said ye will be ewo baabi a enye na will be adi ni sika aye bibia ko adopt ni pakro na wode na ba baabi papa papa no abema na dwuma aye wode na ko school papa wa man ntete papa wonya aduane papa die oba na baabi papa tena oma mani nya good sound oma nya good living oma nya good entity. Akura na wo behia na afi na ne tiri ho atropeni na afi ya wa boasi kama Yesu Kristo mu ba mu asanete na Yesu Kristo mu na de ne ye Nyankopon fam no kura de wo sa de nkwaje wo de meba ho wo de nkwaje asaka. Spiritual adoption in God. Hon fam abaye e wo Nyankopon medofo fa ho bedwon Kristo abusua wate na Yesu Kristo no ni mu no Onyankopon fa won ka ne ma ho said Yesu Kristo ye ne ba no ebinom adika yo. Yes, Peter nom Sebedionom Bartolomeo ne wo mo ekeka ho ene yen ya fa Yesu Kristo se yakra de agenkwa no yen wo de aka ne ma ho akawo jaje wo ye bia na be hunu na onfa meka busua kurunkure. What say? Now we call him Abba Father. Your friend Yaja. It is good so Casasa was a mobile empire, Mocas again, Eja was so who didn't want to blah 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 blah. Udu baby was in a moja or Uhunu Kukuamon Samono. Obemamon pa bosu mwayaba. Who is your God? Who is your father? Spiritual, who is your father? Se Onyankopon adopti wo bia through Christ ya. Afei weni da so ni Onyankopon. Ibiana wo shame. You have lost your mother. You have lost your father. You have lost someone who brought you on this earth. But I want to tell you that, yes, so you have a spiritual father who is in heaven. His name is upon names. God himself is our father. Hallelujah. Yesu Kristo wa ba eme Nyankopon. Yanso wasese yebeji Yesu Kristo ni dia. Through Christ inti yanso ya ba be ye ba. Hallelujah. Yesu Kristo your ba odi ade. Ana wonyentum. Yes. Yesu Kristo your ba a odi ade. Odene ho. Odi ade ewo na ajamu. Ntina na obra one Pharisee ne nipa ne hia ne nyina wase me mahini mfiri wiase. Me mahini mfiri wiase. Yesu ka ho ase. Enti so we hodo a obonofo no pe se oso Yesu Kristo hwe nyina no na wodi wiase agapade ani ade edada ni nyina no Yesu bu na ni goso amana ha no kura if you say wono na hini a owo mu no enye wiase ahini enti sana me no mie no ebra ya beye Yesu Kristo emu agidifoi na Onyankopon so adopt ye spiritually as his children yenso so ye yadidifo
Yesu Kristo di ade no yenso ya baba ye didefo mama nka nkyerɛw Galatians chapter 4 verse number 4. Galatians chapter 4 verse number 4. Ena enkyerɛkyerɛ no mu da ho me no bobɔ so saa nti sɛ wo hwɛ me na me pa kyɛw wo ma Kristo mu ma gi Yesu Kristo ne ya wo ya ye ho. Don't spoil your opportunity. Amen. We say Yesu Kristo mo and power. Galatians chapter 4 verse number 4. We can't no macambro for no. Na ye kwenim. Wase na ebra no ewie duru no. Onyankopɔn esuma ne ba owo no koro. Ebra no ewie du no. Onyankopɔn esuma ne ba owo no koro owo no ema no emra no ase na mamika ne John Galatians chapter 4 verse number 4 yeah o say ebra no ewie duru no Onyankopɔn suma ne ba owo no ema owo no mra no ase se omagye wona wo emra no ase no na wagye yen ayeyen ma na se moye emanti Onyankopɔn so asuma ne ba honhom amana bamwa kumem atiem se aba eja edia fei munya enkoa bio ne moye oba na se woye oba de a ene na wonam Onyankopɔn so eye odiadifo ensu bi ora Yesu Kristo asam no twonsem no nsem wo mu me se fa ho bebo Yesu Kristo ni na busua ade pa wo Christ mu ye Nyankopɔn no agyedia papa nyira wo ne nkyɛn. Try to be among his family. And when you are among the family, that means you are already safe. Spiritually, another spiritual adoption in God. Home from abaye. Pacha home from one hour. Home from Pacha wo ye hwan dia. Yay. Home from wo ye hwan dia. Do you belong to God? Do you belong to God or belong to Jesus? Home from wo ye hwan dia. Obo ma home from wo ye bonsam dia o. Yes. But ye bonsam human wo yo. The bonsam ahya ne nso. And then you mesre urade se o man kan ma ho bi wate. And then you baby a show me free bia na urade nka won fra ne ma ho. On for them no asem nka won fra ne ma ho. Galatians chapter 4 verse number 4. I'm reading from the English version. Galatians chapter 4 verse number 4. Galatians 4:4. All life no so a there can be an amwadwene no akoma mraso. Na me no type aba na bibia e kama. God bless you. Galatians chapter 4 verse number 4. The Bible mama yentie. Was it but the right time came. God sent his son, born of a woman, subject to the law. God sent him to buy freedom for us who were slaves to the law, so that he could adopt us as his very own children. And because we are his children, God has sent the Spirit of his Son into our heart, prompting us to call out, Abba, Father. Now you are no longer slaves, but God's own child. And since you are his child, God has made you a heir.
Rich man, may also God bless you. Amen. Spiritual adoption in God. Home fam abaye ewo nyankopo. Medafo owura Yesu Kristo nenum asemni. Se obegye Yesu Kristo dia. Onyankopon se, ete se de waje wonu nadi. Enti wo waba beye onyankopon tiasefo ba ya emfiri de honam pem ne firi honhom fam. Enti spiritually we have connection with God through Christ. Through Christ Jesus. Enti wo bia wabegye Yesu Kristo adi bia no waje onyankopon asema tum wa brabom. Enti honhom fam awurade de waka ne ma ho. Twonsam se Yesu Kristo nkuto na yi onyankopon tiasefo ba. Nanso wode yen aba beka ho. We say ya gye na asem na tum. Enti Galatians chapter 4 verse number 4 ban. And was say when the right came. It is said yes na me church no say obi e mobrofo awisia bi oda children home ne mama ne papa wu owo abusuam yemfa na nya hwe yenidi man bi ni na ebire bi beso na odomfo bi ebekọ abusua ne nkyai obekọ children home wo na wako adopt abofra no akọ adopt nipa no ose me pese me ne abofra kokotena me ba ha na ho ye me fe ne kasa ne ho like ma pen asem ni asensa nkrata abofra na afei baabi a okọ no eye new home a eye chen baabi a na owo no eye new place a eye chen baabi a na owo kane no ne dabre mu kwasesa ne didie mu kwasesa ne ntade hye mu kwasesa okohu niam afoforo a ebeboa ne kra ene na brabo sana obi a oba Yesu Kristo emu begye na asem di onyankopon eye na setena. Enti wana edo awurade Yesu Kristo ene na asem obi ade na awurade esiese omo mawie ba. Yes. Iti medofo so wo Kristo mu a mo ane wate. Spiritually you have been adopted to God. You are a child of God. Hallelujah. See, what say? God sent him to buy freedom. Galatians chapter 4 verse number 5. What say? God sent Christ to buy freedom for us where we were slaves. Enti se yenya beji Yesu Kristo di na yeba wo nyankopon mu ne yeba ma ete se odifuo bi ogifuo bi etimi ene waba behia ewa brabom na waje o se kwame o bradodo me wo fie won kran me wo fie wo kumase me wo adwuma bi me wo atenaye ba bia wo de ho kire dodo bra na me sesa wo hyebere ma I will pay you anything you want, anything you want, feel free catch me. Said you be to me share will be wa brabo mo ya no no. Oh bra na master was no don't call me master. You are like a brother to me. You are like a sister to me. Feel free. Anything that you want, tell me. I will provide. And you will be start gazing at the person and you start to think, hey, na me pay me, hey, na di ni, where from all this? Sanity. Na yewura no a ye boni di America na asem ne kire no. Wono no adopt nipa ba ko. Wamwa nipa miensa wo. Wamwa nipa 10 wo. Wamwa nipa 50 wo. Enye easy so obi kura betima bo nipa 50. It is not easy. But ye nyankopon asafo Yehowa no. Ose ade yo no. Tete kwa from nyankrompo. Wose wono se obegye Yesu Kristo ade na ade na asama nante a. Oh. Ah. Wone ma nipa mpempem aduane di. Wose wobe ono no watere ne ntaba mu wane boy. Wose wobegye nipa nyina. Obehwe wama na broso. Na wobepepa wani wom nisuo. Obemu awie ye pasa ma odaachi. Obesesa wo hyebere. De na wotimu nisuo no obeyi ni nyina firi wo. Enti sadie obi yato na sawram na me paachew aduane a wompen wodi atete ene wo hawo ne amane enipa eko ntimi nkobi wono oni ani gie bia children so mo ano otete saa tete wo saa.
Oni kamafo. Abrabo nyina ne so wote wo. Se company ni gua ono no so be mobo. Yes. Nanso se wonya atranya foforo a otimi nya nidia foforo na brabo. Na tie asɛm a osa kan our verse 7 Galatians 4:7 was now you are no longer a slave but God's own children, God's own child. Was wonya kwa bi na mo abayi onyankopɔn tiasefo ba. Etiesan se nipa bi etete saa ɛwa atenaye a wo mu ni mu anigye ene ne wa papa ni ho no. Ye de wo mu ye nkrutu dwuma ananye ntum. Ye de wo mu ye nkrutu dwuma. Adwuma funu, adwuma den wa bra kura ne ye kan wo hye na ho na be ma. Eti nkrutu dwuma nkwa na be. Eti saa na wo bi a wo ma Kristo mu no so na te bonsam bo pa. Adwum bi ne na media no so TikTok wa. Mashia mashisa shia de doso mashedodo meshedodo mane broso mashedodo ana wa bokas kafu big se kafu na na ye isa na ye se no dia bodwom ana beat na masse sa ye Yesu Kristo kasa sa se mo amoye adwuma bre na wa bonsam de ne so aso amo na muko bubu mo mra me nkyere me ma home ashia ehu o kikan zamre sa o se peace no mashia na biaka momfa mame mompanso momfa mame mashia mabre na umre sei obetimi wen sasa glass ni kuransi ana ne se na wo so che glass no na nsa gum still no onye ash kai and so we are not there. I said nipa dua no kra ba bia wanom nsa na kodu kwatum semtum se ade na bro so asesi wo jai na so bonsam a wabɔ no penti what the nkonu ato no so slave ato no so. Nanso owura Yesu Kristo asɛm a Paul ka kyerɛ yɛn sɛ obi gye Yesu Kristo dia na woma onyankopɔn asɛm ne tena wɔse wɔmfrɛ wakoa bio wa odo ho ma wurade Yesu Kristo anadwo bia na wonya akoa bio mate as a true man of God me ka kyerɛ Yesu Kristo asɛm sɛ wo wonya akoa bio wonya akoa bio wonya kwa bi wonya yenya kwa wo memete wo menya kwa wo memenya kwa de me odehie pa odehie na ne ba na me sana won so me pacho jitum. You have accepted Christ Jesus into your life. You don't belong to the world again. You don't belong to the world and the world and its filthy things. Yenye wiase de ebio yenye wiase de a abrabobonia ewiasefo bon wo me yenka ho. We are children of God. Hallelujah. We have come to see the light of God through Christ. Yenam Yesu Kristo so hunu wanyankron ponte asefo hanya wode aba wiase ne John chapter Luke chapter 4 verse number 60. Was a one and what is sumasa so sumasa so no a high kese bia piama wo e hambanya e Yesu Kristo ni mu na nkwa wo na nkwa no nipa han. Was it you are no longer a slaves but God's own child. And the adoption in God or spiritual adoption in God means hon fem abaye e wo Nyankopon mu. Onyankopon agye obi atum se ne doba. Awurade nshranka wodi. Onyankopon agye obi atum se ne doba through Christ Jesus. Na
wabeji Yesu Kristo dina ni moja ne ntontome na won frɛ sɛ ye ma woda so di ewiase achi na wobi etimi aya na wodi board wachi na hwan wake up Ghana nya ne TV we die pa na wonya firim die na wonya firim sponsor sam ne nyama be di akire no emfa nkwaje mmerew eye wiase ade nipa di akire a they are making their own businesses and omunim di omu yiwo. You need to give your life to Christ Jesus. Na ebeka wo Nyankopon ma ho. Yesu Kristo no ayagine di no oyo badada. Yeji Yesu di e se de age wo Nyankopon adi. Di Yesu Kristo si wo bia woji Yesu nanum asem so wo bia oji Yesu di bia. Ono spiritually wa be yi wo Nyankopon ti asefo ba wa be ka Christ ho. Nti wo Nyankopon ne madoso. O Nyankopon madoso o ka ho me so me ka ho. Say, and since you are his child, God has made you his here. Brofone nyakura maka here. God has made you here. Was say, chin was say, a son say, we ye onyankopon tiasefo benti. We ye didifo. Amen. We ye didifo. Yakas will be a didifo, will be a would dear dear. Would dear Kumia? What you are this year? Men can we ask ya this year, Nibu? Definitely. Oh, now say we ask ya this year, there's a gain in a this year, even if you are this year bushum, but in Yanubia. Yea, yes, to Christ one dish, dear. Ah, trust them because I was say, I dish dear will put their friend, you are a good watcher. Oh, whom fast will Christo. Oh, fast will Yanku Passimo. Now will be case and fast be any Christum, a Juma asam so, and I who has all sorry, who has all accepted Christ Jesus as your personal savior. Who told you? Was why ye made ye, ye at the diff so. The cast will be a diff war, or be a would dear. Now, why need to be dear? Just what is you? And I win him. Oh, yes. Obia would timid dear beer, you will be a wire this year, a wire family person. That you can be a king. Matesia say, I can't remember as antibem, ya see Nana Himem. When ya dish obey me see, obey my your hima. Debbie, Yamfa kwame di immediate. Yamfa fana immediate. Jew will be a wire de shekrum. And through the blood of Christ Jesus, we are now inheritance. And I'm a brofone on. Brofone was here. Say hairs will say he or say hairs will say day. Ye did it for ye dear. We you Christian in our life, no what dear will Christian. We are this year, or what you say. Near this you don't do, then now would dear, yes. Be a Christian in the old dear. Now, ye did dear any ha, and was sure him. Bidika catch out say, you are yes to Christian on what dear deal. Also, so Jana he near to one before what to be out on so okay. The whole Bible story and any Christian once a month. What would dear was so? Would dear was so? Into the moment here, yen ye babe albe septi na tum. Yes, Christo asem say, and now when Yankupa asem say, yen, yes, so ye be can one a dia mana ye. It is say, ye adopt you, no abayene. Nyankopon ba ana say de be yam faton say honam fam se obi sikani bi ekọ adopt obi na ode ne ba betena ne nche na otete ne se ne yam ba ni japade hwan dia oye we na mpache hwan dia enye madia wo cha chebe masu obi aso yes cause wo firi ne krane na adwene nyina mu ana atete ne se ne daba to ye na japade we no on fanko enkoma bonten sofu wode mafie nipa ne ba wo ho a
na oba wo ho a watete no na wono no watena so dwem odokwa so wo ho a na do agapade ko ma bontensu ni ade wadwene nye wutiri nye hallelujah. Enti Yesu Kristo mu no se ye gina asem di na ye tranchirechie no ma awurade fa ye se ye ema. Enti afei se awurade fa ye ma de a Yesu Kristo nu amu di ade dada. Enti Yesu abeka ne ma ho. Enti Yesu Kristo adedie no odi ade wo Nyankopɔn mu. Yenso so Yesu Kristo asem no na mporo so ka kire yen se yenso ya be ye wo Nyankopɔn ma. Enti Yesu ye di ade e wo Nyankopɔn mu. Romans chapter 8 verse number 17. Hwe waka ho sasem no a Romans 8:17. Romans 8:17. Romans chapter 8 verse number 17. Hwe asem ketua bi a osomafo Paul ese ka ne ha. Me se wodofo mo ne nyeso abeka Kristo abusua ho. Be glad. Ye kwa heaven. Ye ko dieni ye ko di dan ye wieye nyamsompa Bible say ho won fa so wo de tra wona kachi. Romans chapter 8 verse number 17. Wo say ye ma ye adidifo nso onyankrompon adidifo ne Kristo jonko didifo nanso agese ye ne ehunu amane ansana wahye yen no animunyam no ebi. Amen. Romans chapter 8 verse number 17. Wasi ye ma ye adidifo nso ye ma ye adidifo ti de brofo no ka. Romans chapter 8 verse number 17. Wasi, and since we are his children, we are his heirs. In fact, together with Christ, we are heirs of God's glory. But if we are to share his glory, we must also share his suffering. Paul, enam owura Yesu Kristo enu asem so ken. Angel, God richly bless you. Major also. Enam onyankopɔ asem so ka kire yen se ye gitum se ye made a ene ye adedifo ye di ade wo Kristo e wagya nyankopɔ mu. Enti ahindi a ye wura Yesu Kristo edie ene daache ba obeba no oba be fa yen e de yen akɔ ba bia owo na obefa yen kɔ horoma de ne yekoye ye yina na ekodi ade ye koto ahurisie dwom na so obi wa hemfi a ye wurate akonwa kese yesu yi wo mo wo ne nche nyina wa onam ho kura otimi de kwahwa no ho ye ne edi ade o ye ne edi ade ye na asante akonwa ye dea ye ne ya banya ba ye ne wa abem enkrofo nka hwahwa mu de bia. Enti sana se obi efa Yesu Kristo asam et said ye wagye nyankopon adi prekope. Nti do a onyankopon wo ma Christ no onya sa do no be demand. Me say spiritual adoption in God. Honhom fam abaye onyankopon. Me dofo bomode nya bi wate. Bagye Yesu Kristo di tena na asem. Na awurade mfa wo onyankopon mfa wo enka ne ma ho. Said the word choose Christ edina ye ne doba no. Sa so na me no omie ne gye na asem di e de bobra. Ode be ka ne ma ho. No se ansa na se no munya we no yensa betimi aka no. Se no munya no ene adedie no. Agye se yenso ye huna mane se de oro no Yesu ba obe huna mane ne bi. Ahanso ye question. Obapokua meje so. Ahanso so ya de a ehu. Dinano no be dig mo ka se o Kristo ni bia wo life so bia social ni amane beba so bia na eye normal. Ana be di Yesu Kristo akira esuro so ready e beda na nkunimdi etimi aba. Brother Shirem said I was about to I was about to ask her. Yes.
hwe na obedi Yesu Kristo agisa asa be fa ne tra obehia so hwe nti so hwe no mo so tintim James 1 na kan 12 no was na so free so hwe no mu tototro a obenya nkunima botire ne ye dankwa ene na de nkunidie ba no adedie na ewo Kristo mu no enkwaje mu na ewo dankwa na adedie ne ho na hye hallelujah ite mumia koso anyere ye ho mensuro so hwe bia wo behia se so hwe ne ba gina Awurade asem so gina no je wontime no abosofo bia mane mpabo ne afutuo ne kasa kire na aboa wotimatintim waye mpabofo aka ho na Awurade mo nya bedadi amen. Enti wose ye Kristo ma ye Nyankopon ma ye adiadifo ye kaso obi di ade a se we inherit bibi ye di agapade bi hye wonsa ye di agapade hye wonsa na ye ma wutumi wo so a wutumi ye ne esese wo ye to inherit something means giving a power over something to cater for. Ya di bribi hye wonsa. Hallelujah. Ana yen e Kristofo no de Onyankopon enam Kristo so de ebe hye yensa da ache ne eyenkwagye we ne boshe nsama atron semana kan John 14 one more ban waka ho asama de ato de amai ena fe ena e kana say fe John no so kai fe John 2:25 wose boshe a wahye ne down kwan enti ye Kristo manma ene ade hye kronkron ema agya Nyankopon enti odofo bia wo hwe mi bia wo life so bia no se wonya magye Yesu Kristo ni ya ende ma ho kwa wate e pa che obebere ahobrasiem na beka wo Nyankopon ti asefo na busua ho na adedie a ewo ho edema ne ma no wonso watimi anya bi sikani bia no se woche na japade a anaso wonche ekura ne manyina nim se woron papa japade e yoron dia ana meboa e bia wo hwe me o maami ana papa e wo kokofu o wankafu o mefu o asase bi enu aforo nyamo dia eyamo dia enti we betwa anase e base wo mo cha se ibi kura so mboton kura no a moto obi abenya ne hye se japade no e ma no mo ye 3 5 7 kura no a moto japade no obi a obenya ne hye sana wo Nyankopon mu ne ete enti sede Kristo Yesu tie e wa gya Nyankopon famu a oye oba no sana honhom famu no ye ne anka yensem fata no wonam Yesu Kristo mogya na so abewu apata de asere se obi a ubegye Yesu Kristo adie bia na betene Kristo na asem no wo Nyankopon fawo na odo abeka ne mawo eye privilege eye akwanya kese ne wo Nyankopon de ato e de se obi de krata ba bonten se mo amho e kire mo muni bebete mo maame no papa wu agya mo ana mo maame mawofo ndime nhwe mo children somfo enkwada e wo ho obi a wo papa bia se oba mi sikani belebele me nche bia no bra memo watenaye mehwew megyegew so de ohia bia me be ma wo sa na privilege we etie e wo Kristo nso obi bebu na so mu nua afana se onya no kre wo mo boa sikafo obekọ ekura no nya emoa na ho ahwan na wo mbehye so na wo mbetete wo obenyi obi kura kasa kire nse wo mo boa we kwa ko yusu ko tu condemn anya wan kasa anya ne yemu ba no mwenye ye hallelujah nanso yewura no wosena de nyina eti Kristo mama dodo a minimum share inheritance is our portion ye yadidifo ewo Nyankurupo mu obapokua me wi a me beautiful lines na me pacho abebisa question why Yesu Kristo mu no ye ne Awurade Nyankurumpon abeya pam a wode yen abeka ne ma ho ze honhom fam abaye wo Nyankurupo mu honhom fam o papa ne hwan pacho honhom fam o papa ne hwan
spiritually, who is your godfather or who is your father? Yen die ye jitum say ya papa ne agya Nyankopɔn. Yesu Kristo your ba. Ye ji Yesu dia wo se yen so wo de aye ma. Hallelujah. Say ya be ye ba ne ye didifo de a Yesu Kristo abeye hunhum fam ye nua ye ne no ebo anase ekoba. What in common say? Me informa dwene na ekasa wo. Me tumira no ma kire osie. Yesu Kristo esan se ya beti na asem ode baaye na Onyankopon so aka kire yen se si agi Yesu Kristo ni na asem ni die na yetena wodom anase ye de na asem ni adwuma ya gi Onyankopon no nso adi. Onyankopon de ba ye ba. Yesu ye ba. Ana Onyankopon so de aye ba. Ye ne Yesu ntem de na ho. Enye anuafo. Yesu Kristo abeye ye nua a watwitwa agye ye. O se wan kura ne betimi ese ne bo se wode ne kra abeto ama ne namfo. Gye de wo odobro so. Enti Yesu Kristo ababeye ye nua in spiritual. Onua wodo ye. Onua ye odwene ye ho. Onua wayi enkunimdie kwan bi akire ye ya ye fa no so akwa agye Nyankopon gye. Jesus Christ has become our spiritual brother. God richly bless the rich man. Hebrew chapter 2 verse number 11. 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 Or say, na dia otene ho ene wona wote won ho nyina efiri obaako ne santi enya ono ene wo se obefre wonom anuanom ene se mebo wudin ma kire me nuanom asafomu ena meto ayeye dwom mama wo verse 13 na bio mede me ho ebeto ne so na bio nso hwe mene ma Onyankopon ede won ama me no. Amen. Mama Esther, God bless you. Good evening. Wa mantem ye jam. Me say spiritual adoption in God. Fem abaye ewo Onyankopon emu. Hallelujah. Hebrew chapter 2:11. Hebrew chapter 2 verse number 11. You know, and I'm a kenkan or say 2:11 or say na dear ote or say na dear ote ho any one wote won ho no nyina firi obaakum ne senti enye no aniwu se obefre wonom enuanom enye na aniwu enti what the mamen kan Hebrew chapter 2 verse number 11 no men kan free English version no na ye nyina so aka kra bi na me si enti train element na why Hebrew chapter 2 verse number 11 was it so now Jesus and the ones he makes wholly have the same father. So now Jesus and the ones he makes Yesu Kristo no ene wona na 70 wono ho ate no also can John chapter 15 verse number 3 hono a was say asem nti mo ho anya fi I think say John 15:3 ho okay was say asem na Martin nti mo ho anya fi yes and now Hebrew chapter 2 verse number 11 say so now Jesus and the ones he makes wholly have the same father. Yesu Kristo munenti
Ye wo wona obedi Yesu Kristo adi te se me no mie no ya bedi Yesu Kristo adi nti no na asem ni nti ye ho ate e wo Kristo mu through Onyankopon asem that wasi ye ho ate ni nti ye ne ni nyina wa agya baako asem ne ye me ye ho ate wo na asem nti ye ne ni nyina wa asem ye ne ni nyina wa agya baako ye ne ni nyina ewo agya baako ye ne ni nyina ewo agya baako. John chapter I think 15. Yes, 15 verse number 3. Wasi asemu amaka kire mu nti mo ho anya fi because of the word that I have tell you. Asemu no Kristo asemu no amede atete mo asuafo me nyankopa asemu amede atete mo nti mo ho anya fi because mo ne bonen eni ayonkofa bi mo ho ate afiri boni su bia mu enti mo ho afi mo beye Onyankopon te asefo ba enti se mo beye ne bade a ene me ene mo ye gya no oye baako. Was it now? So now, Jesus and the ones he makes holy have the same Father. That is why Jesus is not ashamed to call them his brothers and sisters. Because of say, onipa biada oje Yesu Kristo asem tum na waje Onyankopon adie na honhom fam no Yesu Kristo no akasa nim se ya ba be ye Onyankopon tiasefo menti wo se enye Yesu Kristo no edi wo se obefre yen se anuanom enye ne wu. So we yene ayaje Yesu Kristo adi nukure mu ene ne nante no, our senior brother is Christ Jesus. Na unua na mepacho bebre oye adwuma otema habo ana wo de ka bi wo de niam bi eba onfa unya na easy bajo unya na easy wo de opese wo tubiri ho na mo honam fam na ade na wutu ho na mo is so difficult to achieve na wonua bi a like bloody blood no adamfo kura wo ewo dwumadie ni mu a unya niam simple ubenya niam simple ubo ho ana papa wona akoro sana Yesu Kristo monete wase enye nani wo maame enye nani wo so obefro se ne nua ba enye nani wo se obefro se ne nua ba ne enye nani wo se wo obefro se me nua ba ma ne Yesu Kristo magye nkwa ye magye nkwa me nua sa ne enye nani wo bra se Yesu Kristo no befro se ne nua ba ma no wase enye nani wo obetima frɛ yesa every say ya baba ye nuafo spiritually me momitrim nkasem Bible quote no makotu no Hebrew chapter 2 me say spiritual adoption in God is very essential, is very important. It be therefore shall our life we so nessa me pacha when you Yesu Christo ne you are making a big mistake. I'm telling you sincerely, you are making a big mistake. Oh yeah, you mistake kasi pa. If so Onyankopon one this privilege we ato through Christ. E you Onyankopon na dia to say fa we so na be ye me ba. Take the channel. This is the implication, this is the paper, this is the forms. Fele nenya bosia fa ko ye adwuma wo se me mvere. Aben the people beto abonde say fele information bi na e be giska bia 10,000 Ghana cedis for establish business. Unya tia wenya enhim wo se me mvere. Metra Ghana ha me komade me. Enti wo Yesu Kristo asema Galatians chapter 3 verse can say Romans chapter 8 verse number 17 say ye adedifo wo say ye ma ye adedifo enti ye wura Yesu Kristo no wodi ade ene wo gye Nyankopon se nifa so enti ne ma ye to so mienu a oba no oba be fa ye de akọ baby wo no na re John 14 e ba no wanka wo say baby a me wo be ba be fa mo na mbeko hobi. So we are determined to go with Christ
in the second coming of him. Mansunti, Ahwayanti, Akayunti, Bonenkitinkitinti, Nentritwenti, Etimodinti. Yesu beba no bi nkobi. Aso no atene Kristo na asepen. Nanso no abegyina me life riso atie Awurade asemopen. Adofonom, this is our last chance. Mama yemme ho kwan ma Awurade Yesu Kristo. Na je Nyankopon fa no nkonkron so adopt ye. Won fire, on fear nye ba. Through the word, through the word, through the word, nothing else, through the word of God, through the word of God. Let's accept him as personal savior. Anywhere you are, believe in him. Bobra se wo Kristo ni papa. Ma owura Yesu Kristo hu se, wo ye wo Nyankopon tasefo ba. Making can't run 7 hours say, Naso before myself no dem as some year, Juma mini major banenche. Now Yenna Betnan Yenna Tun said it. John chapter, I think say 14:23, baby. Say 15 or yeah, John 14:23, and I say 15, 20, 21, 22, 23. Or can't want some sir. I don't from and quite ye brenini. Who firm a buy you in Uncle Ponfam, a yamuni pebia. So near Radina Pam one asimwa. So on finally so cran one jimpa, and then what dombre. So some of the Casasa was a cabra with free as you, the first such a watchy. A don't know any, a baby any who be you. A liachin dear saying and a breakwa. Anything can happen. Anything can happen. Pe Kristo Yesu bush your papa the far who with him. And yet 2x4 for a deal for being a sofa do mama gana na. Obucho mo kunto kwa media na show. There be enye onye mo asem kura na America. Debi. Sofo mo asofo no mo kunto kwa media. Enye mo asem na America. Pastor papa omu kura Kristo nchire. No mo respect Awurade asem ne tronsem. Nye wo mo hunamu asofo a omo de hunamu niema hu no mo ko hu ntokwa na omu gu omu nsafo ene nipa bi omu gu hu no asem enye safo ni bia koko sansori na jai sofo ti media so didi atem Bible ti fa na wo churo bibisa osofo a wo di na chi sua Nyankopon asem de akonkwa jim Yesu bai no kodi wo bi atem Yesu bai no kokontokwa Yesu ba no so no obi twetwe manson so kamera sine ni no we tuma no na we tuma no mane we uhuru bi wo hin nti wo pem kwa asofo bi etete saa amo bobra bone ni wo mu ye honam asofo a they are doing the work of God because of their own food wo mu ye front no bi Nyankopon aduma. Don't follow them. They are not making wo mu Nyankopon aduma no mo ye no nokurim. What the Bible say when they are making. Hallelujah. Enti ya baba be ye Onyankopon te asefo ma. Enti Yesu Kristo no yen ye na be ye nua. Yes, spiritually. But who you say ni nua ne? Spiritually Yesu Kristo who you say ni nua ene ye. Amen. E don say what kind Matthew chapter also say na ne wo say obefra yen say enuanom. Mame ka verse na nchiro. Matthew chapter 12 verse number 48. Sa asem na you can say Hebrews so can Matthew chapter 12 verse number 48. Matthew 12 48. Matthew chapter 12 verse number 48. Me ba chotie. Asem a Yesu e kan. What mame fa free 46 no kreba. Matthew 12 46. Mame em fa free ho. Tie. Wose na ebra Yesu su egu so ekasa kire enkrofo akuakuo no hwe ne na ene nuanom eba begina emfichire pese omene no ekasa mame dora bacho meti hu mame ene ne kasa na obi ebeka kire ne se hwe wona ene wo nuanom egina emfichire epese wo no kasa wo ana Yesu bua ese ne ose no saa no se hwan ne me na hwan enemy nuanom na otene ne nsa ekire nesuafo no so ka se hwe me na enemy nuanom enie na obiara a obeyo meja owo soro no apede no
Onoa ene me nua mema ene me nua ema no. Hallelujah. I want say I confirm when the Hebrews no ekai. Was a woman omotie meje nyankrompa samo. Omo na ye me nua mema ne me nua ma. They are my family. Mami can English in the head. They are my family. Matthew chapter 12, verse number 48. Matthew 12, 48. Matthew chapter 12, verse number 48. Eti menu mienu ye Yesu Kristo bushia prekope. Matthew chapter 12, verse number 48. I have salvation our Jume day. And I'm a batch which in the Ghana time 8 p.m. be our life so. Ya ye Kristo asma yem fremo. A family so ba. Follow me a bit ma follow me. Na bibia nso etimi aye kama. Me dia ba na wie ye ansa 10 boy aye. Matthew chapter 12, verse number 48. Or see, Jesus 46 coming. Or say, as Jesus was speaking to the crowd, his mother and brothers stood outside, asking to speak to him. Someone told Jesus, your mother and your brothers are standing outside and they want to speak to you. Verse number 48. Jesus asked, who is my mother? Who are my brothers? Then he appointed to his disciples and said, look, these are my mother and brothers. Anyone who does the will of my Father in heaven is my brother and sister and mother. Amen. Enti ha Yesu Kristo asisu dia se de woye onyankrompon eye na agya pede wono ankasa ene anuanom a Yesu Kristo ji omtum se ne nuane ne nabusuafo. Nti ha Yesu Kristo pese wo kire se mo na busuafo no a hunam famu no me mo ho no se mo anye onyankopon asem na ani na mo nso ma nante na asem na mo ye mo se enyema bia ye ya me enyema busuana mo. I don't care. Hallelujah. Enti Yesu Kristo hunam famu no se obekra yense ye Anyane fere kura. This spiritual adoption in God. Whom from abaye we nyankopon medofo. Bomode na hwehwe boache. Ma ho kwa na me pacho beka Yesu Kristo ahimye ho. Nyankopon de ato ho e de amaye. Se so obiji Yesu Kristo dia na wo de asemene nante a Yesu Kristo ye nyankopon ba. Eti saa nso na yenso hum fam no ye de asemene nante a ya be ye nyankopon ba. Ena se Yesu be ye nyankopon ba de a na ye ni Yesu Kristo abaye nuanom. Into Hebrew chapter 2:11 say enye ne nawu naniwo se obefre yen obefre anuanom, brothers and sisters. Verse no ewo Matthew chapter 12 verse number 48. Enye Kristo aniwu so obefre mu no mi no se na busuafo ne ye ni nuanom ye efri se ye gya no wo ye ba akopɛ wo soro. O se ye gya ba akopɛ ne ye wo ye ni agya foforo bia. Yesu Kristo kan sa asem no so Bible verse baako was ye agya baako pɛ am se Paul so kra ne kan ya was ye agya baako pɛ ene ye wo. Yes, ene de owo soro ho no eti bidofo me pa akyɛw se wagye Yesu Kristo dia wagye onyankopon tiasefo ne ba na se ye ba de a Owurade na mporo asem so ka se ene ye adidifo nso. Galatians 4:7, Galatians chapter 4 verse number 4 to 7. Ye are the differ. Ye dear wo Christo. We have inheritance. We have inheritance. Ye dear wo Christo. Down kwa. O yin hu dia. Ye be yes or no. Hallelujah. The chat to okra mene Ewurade me edi ho nkomo don't do nabo.
esan say yenua ene Kristo anase onyankopon edian abeka ne mahunti na asem say yenye baako on say chonsem no ekan I am and Father are one and I'm a boy me meja e baako Yesu ne kan o say I am and Father are one a quotation a very simple verse a wo Bible mu a de Sunday schools for no ekapa I am and Father are one yen yabaye Christopher owura Yesu Christo yenyi papa mu mfiri yemu na yenye baako na yeye baako a eno ne ye be kire se ampa yene no ewo ayo Galatians chapter 3 the last quote Galatians chapter 3 no do na bonti verse number 28 Galatians chapter 3 verse number 28 Galatians chapter 3 verse number 28 Galatians chapter 3 verse number 28 or say Galatians 3:28 wasina Yudani anase Heleni eni ho bio akwa anase odehye eni ho bio obarema ana oba eni ho bio efrise munyina eye baako Kristo Yesu mu na se moye Kristo diade a ene na moye Abraham asefo na monam bohye no so eye adedifo ampa there should be no division. Said ye binum eye no. Ana binum a Christopher bebre a criticia hodo atoto nipa entem. A share near de share to tumsa. Enti Methodist ni hu eni ehu Anglican nia a share them. Church of Christ ni ehu Jehovah Witness nia a share them. Jidini onusu hu kwesede nia a share them. And to go school park bi so a classroom a ewo ho no asori we na bana ketu bi bo ho no mo bruntwinim wo beko class 3 na asori popotu bi nso hye ho ate ne ho no ono so waye bana no ono so ya asori na obi atim ye pon a we nam ha yesu nyina so ye bo Kristo ba kudi we should come together. Rich my God, she bless you. We should come together. Kwese Daniel, Mimi Daniel, yeye baako, enye manso, ana wan, ana den, ana ofiri ha, ana wan, ye nyina ho adi ne yebo. Owura Yesu di o. Edin na yebo ne mu ne yesi yepe nkwa no. Nyankopon no ebu ne di wono ne yesi yepe ne wakwa no. Ye mfa ntitimu ene ne nante. Nti ye nya nkabomu. Dodo e won sori fie bi mu eye yaka. Wone ne yonku Kristo ni no moche. We de onkoma sori, we de wan na no ye na hi. Omoa bi kura de boa wo moa because onkona sori. No obu na ten wona komam ne na dwene. Debi. Galatians chapter 3 verse number 28. Was you the ni anase Heleni ni ho. Akwa anase odehye eni ho. Obarema anase oba ni ho. Efri se munyina ye baako. Kristo Yesu na se moye Kristo de a ene na moye Abraham asefo ye nyina ye baako because Abraham asefo ne yen we are the descendant of Abraham. Abraham asefo no moye baako nyane ne benya Israel fo no me ade Israel man nyine enti se empapamu we mu atronsem kura se enchire do ana ema ho kronkronkro anye modwuma. Jesus Christ say I and my Father are one. So why we Christians always divisional? Jesus Christ say many meja ye baako. Nti identity na Yesu yentimi ni we Nyankopon ye baako. Ana se yenuan wo de yenuan yentimi no omenye baako. Sa asem kro ya so no I and my Father are one. Reflect our so we should always maintain with Christ. We should always maintain with God. Say Jesus Christ will know Nyankopon ye baako. Esa say Yesu know Nyankopon ye baako.
Yesu Kristo no Nyankopon ye baako a na wode na wode Nyankopon asem nante eyesetie ye na japede saa na me no mienso asese ye ti Yesu Kristo asem wode ba wasensem a make enya me dia eye de osoma me dia gya Nyankopon dia ntie ne Nyankopon ye baako ne ye ya didifo se me no mienu be me ho kwaye a na ye betimu apo Kristo mu a ye bete se ye ne ye dida mfikyire ba bia yeni hwefo ni boafo na me pa achew orunyamfo bia be faye e de akotena ne fie onu ankasa ne fie na wama wa apartment wo ka wo de koba wo di aduane a wo pe wo bobra che se wo ankasa wo se wo ye dadaba na onipa bi a wote saa esese wo ne wo papa na wama ba bia atena nipa na wo ne abetena wo fie wo di wo mu adwuma wo ye esese wo ne na adwene ye baako wo ne susue ye baako wo ne team up enya afi na wo ne nipa foforo bi kofa adwene na kyena nko na wakote wo papa to na ma kronfo abewia no o papa kan we na ade ato ha nipa wa be fo ofre kurase e de adwuma hye onsa e be wi ase e ne wagu adwuma no e ba sa wo ne na anye baako enti Kristo da wo ma yen a ye me pa che obebre enye nsunsuanso pa wo ye nkwagie mu no tu ne ni moja no momye ni Onyankopon ye baako je no Onyankopon ye baako hallelujah Galatians mapon Galatians me kan English no Galatians chapter Galatians chapter 3 verse number 28 in the last verse no Galatians chapter 3 verse number 28 the last verse or say there is no longer Jew or Gentile, slave or free, male and female, for you are all one in Christ Jesus. And now that you belong to Christ, you are the true children of Abraham. You are his heirs. And God's promise to Abraham belongs to you. God's promise to Abraham belongs to you. What shall we Nyankopon share and answer what they share Abraham no yen so esan se ye de difo ni ntino se de Abraham bo hyete ne san so na yen so ye de ete amen bo hye ne de wahi Abraham bo hye ene da nkwa nje won se ye wo Abraham kukum wo ka asa asem na Yesu kan he sikani ni ohiani no Abraham atene dia wo ye so Nyankopon ani no ena Abraham wonya sa title no anase eye paradise or yede Abraham di atoso nti Abraham daachi osoro heman ogobi dan kwa Abraham onya bi o ni di na da paradise enso a obi wo trini mu a okoho edisa bohia Onyankopon di hye Abraham no Abraham no mienu yaba beye Onyankopon ti asefo ma hunhum fam ye Abraham asifo yi na yede Yesu Kristo enam no Yesu Kristo wo hodada ono heaven woni na create bibia kama da che obefa yakọ enti bohia wode ahye Abraham no yenso yensabeka na yene ogya Nyankopon ne doba Yesu Kristo ebede hene da pem if you say what say yen eye adedifo onso enti senia wonam fam no obi mobo na busua to na twene na wofo ato na twene na yede na koto nyanka fie anase ne dabrem na setenam enema nkoye na wodonfo bi sikani bi de ne nsam ye akodapti nipa no na wode ne betra ne nche na osiesie no na nipa koro na tena ye ene na setena bibia sesa manigye eba nipa koro abrabo manipa nyina hu bia sana ne wo ba Yesu Kristo nchai na obefchi awurade asemuti na wotena Kristo domo eti se de wache Onyankopon di pepepe awurade Nyankopon se de Yesu Kristo ye obama no yen so honhom fam wa adopt yen spiritually
a wode yen aye wo ba na babia ne doba Yesu Kristo wa odi ade no yen daachi se osma ne ba se ba wiase biemu a na oba be fa yene a ye gi ni din di ya ye oba e wa asase we so no obe fa yen e de akona tena ho ne ne na kodi da ahini a etuo ntwadia ye ekura no monyam ekura nigye ekura hoto ekura dansedie na wona wode abrabofunu ene abrabobone bobra na wo tie atua ewo Kristo so ene na asem so na wo manye onyankopon ani na o ma onyankopon asem we ya ene ye kan say spiritual adoption anya adwuma won ma braboswo saafo ni nyina de aworho ebekọ bu nsem chim na wo ja hye omo dawia ne anadwo ya omunya wagefo ja edimedofo ene anadwi evangelist bepa chew ahobrasiem Kristo asem a ode fa me so e ba ye ha enam DC ma ho kwai na owura Yesu Kristo na asem no bepa chew emfa so ema onyankopon e adopted through the word of Christ na enkwaje a wasiesie ade amaye no me no mienu etimanya bi Erade nsho asa oje bre na oni mi hia ene God richly bless you once again enye nipa nyina na beye de waye no oni matena bepem sabre de Erade ensho bebre data wase no ene wada age nyina mesere wade hye omo hu mpredu ahododu emfa nsho Kristo nsho bebre me wo True Faith Church International Kumasi Sokoban Wood Village branch ya ewo ho ena me wo so sabakani hyene nso ukuyada bia ena yehia yebo empire memenda bia eye anointing service yes Sabbatarians if you bia watch night it days ya makan nyina no ipacho betimi atua no mo debo ho anu aba besrai okomi bai ho me number ewo ho opeso no metwetwe nkomo a efa bibia mu a obetimi afreme na Joso na me no akasa Joe Mens was God bless you too Erade nsha obaba kosua was nyame enhira opa man of God me dance yanko line so e bia wo biribika ana ane asemi wasua bibia firim wo de bi to so me bia lines no atomo baba Jennifer Erade enhira papa nim se ho ye mame call Richman ho no me na afei menhwe se my name is Brian Bidding. Hello. Papa, Erade show pane asem na begu ye no. Na ade a aya na Kristofo ye ba nyame mu aya na ebi enya abotre wo mu ne se ensohwe na aya na ebeba no. So hu ensohwe no ba obi wo ha aya ohu ne se oba ye kra no ne ensohwe no asa multiply intine bi a manisa nko ne dada mu da bi sensohwe no uba Kristo mu a attacks ne ma ne de ebeba but ye nyina no ne ye mompa Erade ebeji afiri ni nyina papa me das ne asem na de ba no mesua bi enema bebre afiri mu pa das so me das papa eno krepa said your brother Richman kan ye no yes ye kan churo no poro me yati ase se o se age se ye fa amane hunu mu se de Kristo efe onu ne bi ansa na yetimi ene Erade akudi ade wo so nti so we ne ba asese yetimi bomoden na